Customer for the ma eye Kantanka Organic Farms opani kwaku edu na wakasa de afa eye abebre ne duana esantemu no wose nyema obetumi aye na tumi etu eye infections anasa ensanyade asesei na wakasa emo ade we ye abe ne nsa no a ahaban no ewo so no ena marewere ahaban na gu o rewere gu a sei na abe na yi no etie okay na skin ye wo hui ena mayiyi afiri ho ma ka emu aduane na ewo mu no nti na mai ni sei de aba no emu aduane na ewo mu no eno ni na se obi enya yare bi ewo mu gem especially ema so wenya white no so ye mu a obenya HIV emu a memenya HIV emu a obenya syphilis emu a ni nyina sa infections emu ni nyina no gonorrhea ni nyina ye emu a ene criticize de na eno ena Professor Emeritus ekire se abe ya wode ye nkwan ya die na yi no wode ye praye de apre ozana ye ozana ni ahihye ne flowers sa enti we na ha ne nsa no wo ho ya wo were na ho ya na ode ya praye no edua na aka ne sei no ewo mfimfini no ahaban ne wo ho no wo ba say yi ne hunu ye wo ho ye firi ho ne wa benya we okay unya we no a wo de twetwa no nkuma na fagu adiem na fesi jaso na no na wo de no se wonom na infection bia wo wedi mu a wo beti ewo ni pedua no se hunam ni nyina frase prigidigidi na ekekaw emfa ho ne aboakoro sese yese wo de wo ni aduru no yeah wo de se ne professor Cheren we yape bibi fufuro bia nka ho we yape wo de no benu enu kwa bia nka ho onfa hwenti na wo no a nso no be to true ti se nkuruma enu na benu na wo no a infection bia wo ho baby emu ne dose wo bia no wo beti wo nka se ye wo emu bia omuma ye ni frɛ mo uncles sawo ni nyina wo widi mu a baby omu bia no wo awi twetwa na wo na wo mu a baby omu bia wa wo be hu se mahai wo se ekekaw na ho prigidigidi wo de to aso no saa de ni nyina gya pe se mu ni nyina so ayede ekọ